Se me ye me ye mi abusuapanyin me duty ni se ye besie funu no ma wie body ne kwose forma ma wie ma djuma wan konko pempanyimfo konko pe because sante hene nyene nsa na hu hia so be ya yie no Abusuafoɔ yɛ mamu nyina akɔ aba yɛ mama akɔ aba ma Nyansapo TV so se ka se Nyansapo a na waje me so yɛ san ne badwe ma akwan so ene so yɛ san de ahia bio se ne de di kan ya wo hwɛ me me ma akɔ aba na ma share se subscribe to channel no e fa ma me like it share mu bi biara enya bi enhwɛ na comment section wo so e yɛ wo dia ore me aso na ahia bom dada so de me ma akɔ aba ene so yɛ san de ahia bio yɛ wo comfort black e wo yɛ nkyɛn e ni no e ba bedi nkomo de se na fata na dika ena ya yetena se na yeka yenka wie no na ye hu bebi a ewo se ye de asem no eto onfo black o tena ne nkyese na ne di nkomo bia no a fita hyese kosi awie ye futo nko a otufu nyina so na point lines no nyina ne namu ne nyina abo amadwumadie no ye kama tema kofa kwa ba yemfa de wo nyina ne no ehyehyɛ so nana nyaba memo akwa ba mejo so bibia bokɔ ba de adom ye ne dukui ne de bowie je ana ye afa hye bia na je enyem hwe na me fanye den fa bonsa sa ai ene dize ye ko bronya num nti ana aho bamba na ye de ade ene me ye demonstration akoma abusuapanyin fie na demonstration me ka demonstration no na asem bia nyam no na eka na wo ye demonstration bo eh bo captain band say dem abom de na me nye demonstration ye demonstration ndi wo de we abom za me de mayi me de mayi nti e mo ho a mo ho ko pim se be wie me so me de abom wo de meto asem mu na asem be na de otum na na wo kan usura ka wo ka abuta fanya na me de boy yo na de boy demonstration me no na ye Nyansapo for ye demonstration na tie abusuapanyin director o de na nya hwe o de mo ho nya hwe ba me ka demonstration ka se twoboi ye twoboi yanko Abusuafoɔ de wo ho no we de na de boy me nya me na de boy me captain ban amate nana na ekwan abusuapanyin mu yi na wo mu yi ni sen yo ho captain band na me de abɔ no on se me nana se me nana kan so ho asɛm na mbekan ona na kan so ai ona na kan so ne de he ye maame mfanse lumba e maame ne maame yo so nto ona na kan so mate ase ma ye papa nu no ho oye papa nu no ho pa papa be no ye se ona ne oba panyin a waka fie sisi a na mra busua panyin we ne wofa ni nia di ade no oka busua ni nyina abom te mra wono no toye no a oba omkobusa oba panyin no so o ni nia panyin be di ye no ka ye nyina abom di sanete de amoma ni ate de nya panyin ye no ye hwe so se de ma no se ni nia panyin be ya de pa won se wiase de bia me ka se yentu di ni badi di pa bone fo so yentu ne badi na ka wo nua be ma be twa sa papa se yato ho abeka busua bom na ka be si na na mu a wo de oba ya oba hwete ye ne hwete ho demonstration ye se de bia busapanyi ka sa o prin kabomu nkabomu ya na busapanyi pere social media busapanyi si o social media busapanyi aseme ba se de bia na me ka se busapanyi nya so ya yie da no on se pie so nya yie da onya yie da madam chana we na foforo no se the first time ayi a wo ye ni na obi ana ne ya ka almost 20 years e de no owu abagina so ya na yie abusua ya da hwe obi wa obi bibe obi wa na purpose ya yie o ya we da bi wa obi bibe obi ya sa da abusua ni entinka Lumba'S wi nka propoma mo na purpose ya no da obi ya na ma yie enti e ba ne sen na wo do kwa de wo so be Lumba'S yie na se bibi enkoye enti mi aba ye ni enkomo na abusua panyi we do wu ani ma se abusua panyi we nkwa na de na bonyom Monday ne te say abusua ekọ menhia na enim say bia asem no bosan kwotena so na che say mete say na ye asem bia ni obi kwotena so ti na ni say akere be ti say oh say nya asem no na ye ensa na abusua panyi ekose yewura say eyeta maduru nti invite no but the BBC de ne sie na ye de ensa ko menhia amasan ba biuda ni ba me da se eno ni me ko gyan yo demonstration no eno ni me ko gyan so ti ase me ba wiase a me sha ase se me suma santeman akoma santeman me nti bi mpanyin nsem da e bi nsi da sensa kwa hemfia asa ba
yenti bi da panyimfo kra de bu besem nsa kwa hemfi a ensa ama na nyam bia abusuapanyin tim de nsa kwa hemfi a asa aba edie na sa abusuapanyin mesere abusuapanyin se omo nani na ho na no kire sen ka bibi kire no na wonim hwe de nanka wo se abusuapanyin ye ne se santehene menua ba abrempoma eka ntam no santehene hunu se dadi Lumba wonya wo hene na asem na abene wo so na ne na aka ntam se omrem santehene nan na chi ama wo wayi committee e de ama mo se monhwe no monka asem no mfa no man tuye na chairman kantankrachi ye dai e ka ho e na se manhia santehene ye obi anaso woyi wo hene bi di asem gyanate se santehene na e ka okay nti se asem bi baba bia no santehene ne de be dai e be hye no ekoyi ya santehene ankoyi ya santehene enu nti na se santehene ko ba bi na osoma obi se kokosi manan mame a saa ho no ada moment na okọ no saa nipa no obekọ no ya santehene ha so samba jafra emira santehene ma no kosi na nan no e wo nkran no that day no nko ani nipa achi ne yesi ne so because we santehene ye kokofodua na kocha center for mu yi movie bi na se oginam ti santehene sa brand and that day no ye santehene se santehene suma nkwa hen no kosi na nan a sa tam no ye santehene nti sa tam no ye bibi na se wotena se e ma santehene betena se wi a wo ba waka akire nti sa amle ne de obedu santehene pepepe because o gina santehene nam nti wo mo tena se no so nyina na fa se santehene na tim nti ka wo abusuapan ka ne papa mu mpa bibia kura koyi ama wo a enkere di kan ya seda no se ka santehene ba wo de kokoda santehene se asem a wonua ba abrempoma wo fa se de ba ye na mo kan ye no mahwe atoto bibia yie nti mo pese bibia ato atwanti mo kwasire date se date se na mo adwene ho nti wono so na eye kuro ni nyina wura Lumba'S ne de hye omu nyina na de hye asante asase so ne yete nti nka ye wura nhwe se nsusuye na ekoka yetibo mu date sei e na yenya na ade ama ye wura na ye wura so ne mpanyifo adwendwene ho ahwe se saa yie we ni date ne beboa ma me so metu atiatia me chacha makota Lumba'S chi wo de wo ko ya waso ansa se wo kwase yie saa ne yesi yie saa ne yesi yie ukoya wa wanum ton se wanfo ne ehu santehene na mpanyimfo bi se abusuapanyin ko ne kokoye de sese wo ye de sese wo ye no nya se yie o de sese wo ye na mpanyimfo ka kire wo de sese wo ye ne se wo dwene ho wo ne abusua nyina ahia aye na wo ba bese no wo se ne sen date be na ade bese yie wo ye aye memenda wo kwase santehene adwoada yenye ne sa so what you say enti e kire ne se ade a wo ye no santehene bonyo so wuntimi ntoto anoma fa kire panyini se anoma be otutu anoma no ho na ade be kire panyini na watoto momone e de ahye panyini num na obi na no wasa be kasi na num bon tabi wo na watena se na ma social media ye ode e na wa hye odate ade be ye wayi wa ye o big board nyina na nsa na ade be se santehene tabi wo be se ne sei asemi toy na meka kire wo se abusuapanyin bibia obeye bia hweye no anyi santehene mfirim so ka ho na nyum to adumba to ya wo de share santehene ni monyam ye nim obi obetima bleki sa record ne da hot den sa nyum we se santehene wura ho se dian no te sa nyum we ya na amana ho da so se owo mema ta na chi etika yie we de santehene tietia ne cha mu na waba ye che sa santeman nyina ko akwohye paakoso ani munyam ama paakoso aye fe paakoso henimpo wuntimi mo na mane abusuapanyin a wose mpanyimfo se koye wayie wuntimi nkire baabi a wo kwasie funu nimpo baabi a we sie funu nimpo wuntimi nkire wa betoto ayampe abeka se enkrofo bi abom tirimu paso mbetu funu interview e ba ye enso ye no interview la si ye hwan na ekotu funu ye be ko honom hwan na ekotu funu ye be ko na pese ye hu manhia me de daye bi amaso de daye bi amaso de mesre se ninu aba kosu abrempoma omumpe police fo no mon konko wen Lumba'S fie ne wa East Legon no den lo fie ho aye den akronfo ba wa akronfo betima ko ho daye amaso nye me so daye ne tutu amana wo fie ho ye tu amana wo fie ho menim se Lumba'S wo gold bi ena nipa petu okotu o se nso nipa petu o sie Lumba'S wo fie ho de a omoma asrafo nko bo fie ne ho ban o se sie ni de ka se kumase ani be sie ni krom sa na busuapanyin ka na abusuapanyin na tima kire ba bi kro me de me daye nye o daye ka me daye nye kra amana ye tu ne fie ho no
yɛsrɛ Abusuapanyin ɔmo asrafo nko fie hɔ sese mate sɛ meyere ketwa waba Kumase ɔbɛyɛ ne kuna yie ɔba bɛyɛ ne kuna yie ɛna fie hɔ koraa no menya ne nteɛ sɛ oyiri nneɛma koraa firi fie hɔ ansa na ofiri hɔ aba Kumase allergy na omokeka no sɛ mo de mo bɔfo yɛ sɛ ma allergy ne yɛ sɛ mo twe nneɛma bi koraa firi fie hɔ ebi su koraa sɛ wa firi fie hɔ fie hɔ dampan yɛsrɛ wo da yɛ ama so nyɛ animanimu yɛ ɔmo so ɔmo nkyɛke fie hɔ ntwa hyɛ amana bi ntutu amana bi a wo fie hɔ a so ɔmo kɔ Accra me sɛ na ɛkyena ɔmo wɔ Accra so betima fa fie hɔ ahyɛ ɔmo asrafo nkɔnkɔ hwɛ fie hɔ no ɔmo asrafo hwɛ fie hɔ why na Accra yɛ ɔmo kɔ sɛ injunction de injunction case ho no ɔmo kɔ injunction case no ho no ɔmo kɔ na aka 3 days o aka 3 days ni yɛ yi o ne aka 3 days a sɛ injunction ne de ɛyɛ abusua ne de kɔ ɛnyɛ maame akosua hyɛ wa ɛma mpanyimfo wo fie ne ma mpanyimfo wo fie hɔ Abusuapanyin ne ɔmo nya adwen ɔmo yɛ yi ɔmo de injunction kɔ akɔto so ɔmo de to ayie ne so yɛ ma ayie ne ma so sɛ abusua hyɛ date a ɔnkɔ ntim baako fo ntimi hyɛ date na wasa asɛm wɔ ne yɛ di ni Kumase ma ne yɛ toro kan nti yɛ di we so wɔ nkran ne ahwɛ sɛ Ghana nyina bɛyɛ toro kan asa mahyɛ da twim kakra wɔ se atwim sɛ Kumase na mubugu yɛ so a yɛ kɔhwɛ nkran so sɛ nkran so bugu yɛ so a na afɛ yɛ hu sɛ Ghana nyina asɛe sɛ 13th na mo bɛ sɛ yie ne bɛba na Abusuapanyin sɛ ayɛ ne ntoto yɛ no sɛ hwɛ ɛnyɛ 13th ne yɛ mpɛ sɛ yie ne bɛba so o sɛ ntiaseɛ yɛ adwuma ɛna bibia yɛ adwuma abusua nyina hyiae ɛna yɛ hyɛ date 13th a ɛde ntina bɛka sɛ efunu bɛda na nkɔ amenem efunu bɛkɔ amenem ɛna sɛ bebra nam yɛ nkyɛnwe so tiaseɛ ɛna nipa ne tiase mpo no ne yɛ hunu so mfa so bia ɔkɔ na abusua Lumba'S tiase yɛ hunu so mfa so nti na wawo ne yɛ hunu so mfa so ana so enti nkanyɛ asɛm tenten bia brempo ma kyerɛ sɛ ɛkwan ne nua ne fa so wuye no ɔnte aseɛ report miɛnsa na aba abɔnten nti wɔ sɛ ɔhwehwem nti sɛ yɛma ne kwan sɛ ɔnkɔyɛ promoting na mka sɛ autopsy autopsy ɔnkɔyɛ ɔmfa report ma kyenkyere ade ntena so besie tenja no onye ne de nwie akoma ntɔ ne yamu wie nkɔ baabi ya mfre ye ho nkɔ baabi sɛ obi kura so aso da yɛ sɛ yɛhwɛ Lumba'S kon ho sɛ mogya wɔ ne kon ho ne ho nkoro ne da yɛ de musu bi da yɛ de amanfo so da yɛ de amanfo so so ɔte aseɛ Abusuapanyin ankasa no muton kura sɛ yɛadeda yɛahyɛ ne coat nti ɔno kɔ yɛ hu na sɛ obi da ɛhyɛ fridge ma yɛhyɛ ne coat nipa hyɛ fridge ma yɛhyɛ ne coat da bi yɛhyɛ ne coat sa ne ba bi wɔ yɛ ntene ma bi ase yɛhyɛ coat wɔ fridge so ho ɛna maame akosua abrempɔma na ni abiri nyina ne sɛ ɛkwan yɛ fa so yɛ si a no chi supreme Daddy Lumba'S junior yi sɛ emu yɛ wrem sɛ Lumba'S ɔmpɛ so mo yɛ Lumba'S ya o emu yɛ wrem saa abusua no enim ho hwe yɛ de da no de ne ba yɛ kɔfa asanse mu nyina de ba yɛ mɛkɔ ho ntɔkwa efuni mɛkɔ akotu yi mɛkɔ akɔfa doctors ne atufunu ne ahwɛ ne ma bi nti ade na Abusuapanyin suro sɛ Lumba'S funu bi betu obi yɛ ntufunu ne nya hwe sɛ betu funu no kura na just ban mu mpanyimfo ba sɛ yɛ nti bibia ase because the promoting ya anya nwie na kosie dia yɛ ba ban mu mpanyimfo ne doctors aba India kura bɛkɔ akɔfa mo ma betu na yɛ hwɛ sɛ de yɛ hwehwɛ no ɛyɛ okay a ade na wɔpere ho sɛ obesie funu Abusuapanyin interview ba yɛ na otwe yɛ ɛfa yɛ ne toto yɛ ho ya ho bo di kan kan sɛ mo fi manhia ba yɛ no a no be yɛ manhia sama ofe mo fi wɔ mbɛtena car mu no hu video bi a na nkofo bi san sɛ na mo kɔ yɛ kɔ sɛn yɛ ne tu akyerɛ wɔ sɛ wan fa camera na mfiri menim ankwa me pai camera na mo wɔ sɛ yɛ sɛ na ni braba nso beduru yɛ na nkyɛsima ɛna obɛyɛ wo social media nsɛmi obɛyɛ video sɛ nananom sɛ onkoye na yi enye nokre sɛ nananom sɛ onkoye na yi nananom nka sɛ onkoye na yi bia oh sa enye nokre sɛ nananom bia bɛka kyɛn sɛ onkoye na yi ɛyɛ bɛ no mubu no wante ase ɛyɛ bɛ no mabu no so te ase sɛ de miminim wɔ asante amamre mu ne sɛ odensa kwasi obi ayie ana wedding ana afahye ana o program bi na sɛ on mampa on reject won nsa na wo de kɔ yɛ obeji ato ebe ba na omma e che ne wa kire wo mu se bia bi nse nti na sɛ na wo de nsa kwasi obi na wa mountain go bi sasa nti na wa ma nti na mpanyifo sɛ nsa kwa hemfie na ama nsa kwa hemfie a nsa ama biem wo de nsa no kɔ sɛ wo de kɔ se sante hene e ba ne sɛ na ade won nsa pie ne sɛ asɛm ɔte yɛ na anya wo de ana sɛ die ne kɔ so nti a wo de sa de nsa na pie e na fie wo so nyɛ wo na hwɛ nsa so e na ade nsa akɔ de pie
na sensa a wo de be wura mu no wontimi fa bi nkoyi bi nsi santehene ho na wi wasa so ade aka akọ at the moment ade be wura ho do de wura ho ade ko bia papa ne de na ade koma no o se ka ho ni kon se so what ase na nyansa nko a invitation ka ho so what ase enti ade na ade nsa na kwa wo sa ade nsa na pia ba nsa na o san di pie no wo so se den na nka wo sa busupanyi ye e fa ho se enuru time so ode nsa ne ko ekosi because committee no mo tie no na akoba te se yedi kan egu committee no na yesisi ka afirim e kina yesisi ka afirim ni nyina wontim meka ho asem bia e de na de nsa kwose santehene na nya wo na so de nsa kwose santehene no a e wo se committee na santehene de to ano no e ma wo na dade so aba mo ane friends me ro fi wo hena na o ka ho ka saman hene omo na wo no omo betena se na de nsa na si wo mo so na wo mo no atime ama wo tamu a o se wo ba de invitation ye dey eba so what you say na Otumfuo chiame ba ko afirim a mpanyimfo ani abere a ye hu kwan be fa so be ye chiame ntoto ye te ne na wo tweda ne na yiye yomu ye bo po ai be ye no wo se wo bese yiye ayiye be na wo bese e de ayiye na wo butuapanyin wo se wo kwa kwose hwan na wo kwose na yiye no obi ani da koto mojam ntimi kwose na yiye wo se me kwose na yiye wo so to bo ho nsamra ne se Otumfuo abusuapanyin pa akoso so what you say ade na wo bese yi na wo hene nka ho so wo hene ka ho na wo se wo hene ka ho wo hene na ono soma sante a wo ma wo ye busuapanyin no na wo se wo hene ne ka ho e na waba wo fiti ya wo ba wo hene gra se wo mo na mane e ma mpanyimfo nyina so wo mo mane a wo nyina esu ese sante hene dia wo ye no mo nte ase ne ba ne se na sante hene age wonsa onye wonsa enti busuapanyin wo hwe ensa na asa pie ni de ehu pa se na pie ni ehu papa so wan se na pie ni o wanya ho bibi no obu na negusu no ye na bibetima si on life sa ensa na awura hemfi asa pie no na sese woni asante benya problem pa akoso eni asante benya problem ensuta ni asante benya problem ba bia busuapanyin fire bia omni asante benya problem enti omu hweye sante hene so wontimi nsa ne ho nya bibi abra wo pe enti asem ne ba se ka sante hene betima ka se Lumba'S wo hene enti mo fo masem nko na emo mo ade atum se eye ne nananom wate committee amount aden na wo abusuapanyin wo pe so ye ade de from for mini aba brempoma se ase brempoma na ye ade bi a enye bi enso wo abusuapanyin ade na wo ye na enye na ka ne papa mu ade na wo ko ahemfie na ya anye wonsa ya reject wonsa ase panyin na wo ye abusuapanyin bi na se wo ye wo figina ba grant interview se me ko ye man ko hu sante hene na sante hene abre wa no kore fonfom se mpanyimfo se abusuapanyin ko ne ko ye we na se obetima ye we a enka committee sante hene de committee kan ho se wa obetima ye yi na adenti na committee ye de committee kan ho ye de na dade so aba dade so aba hene kan ho ye de sama hene kan ho because of enema wo ya enye nti ye de sam panyimfo ne kan ho se mo nhwe na monye e ba de se ne be ka cho se abusuapanyin ko ne ko ye we na se na na ma horo mo nsa firi we yi ase ma horo mo nsa me se ya wada bia ni ho a mo kwahia sante hene e be ka se o mo se kan ya wada bia ni ho me na me ka kire wo ya wada bia ni ho ya wada bia ni ho mo kwahia sante hene ya wada bia ni ho me na me ka kire wo nti echina yawo me se ya wada bia ni ho echina yawo kura busuapanyin nyina court Accra injunction de no na ye de na obehia ya wada obehia sante hene obehia sante hene we ya reject na yie no fa na yie nko ye na yie onko ye na yie o so be ye onko ti mo metu na tie nwu obi ani se ya wada bibi wo ho ya wada woni sante hene ni anhia mu bi adi ya wada ugina court na sante hene fro na san nyina court na court enti se ofi se woni ya wada woni sante hene wo meeting a ade na wo ye prepare concrete o ka se ye nkola na enso ko ye court de so onya na se ka ni sante hene wo meeting an ka court betu ahyeda so ti ase because sante hene hia wo ntimi ka se court ana kuro ne ho ade a so ti ase enti abusuapanyin wa ye mistake ontena se na won hu ni mistake na yiye we won tun hyeda na oni abusua ni nyina nka mom no munya abotre okwaka wa so waboka na ka waboka be boss enye be boss na abusuapanyin so wo sika okwa bosia okwa e hu fa so na ewu ofie wa bosia wo ho na de hye na ewu na be kire se oba dada no hwan na ewu amana kopa bosia ye nti so hwan na ewu amana kopa bosia ye nti bibiasa enti kana wo ba na so aboka wo na wotwe na mosomo ye sika munya na mosomo de ato se mo de be ye yi ade na mo nyina mo nhia na mo nya ntoto na nkwa apre ho maboka na bidu kunu tuwo so se demonstration di senye because on timi kofa no me beto abusua no so to say onim se sante ne ye yokuni no so omo so ayoko abusua no mo hyem nti ga ye we de sante ne na kana na dafo ade nti na opese o ya ade na tete
okay can't tell say ade a wo abusuapanyin wo yi why na benya asem obetim de awura manhia say okosu kra kire santehene abusuapanyin ba ko peye o pese ode ntawantawa efira abusua ma beka santehene aden abusuapanyin wa no pele say social media abusuapanyin aden wa free manhia unduru fie bora grant interview nti o ka say na no ahoro mo nsa free yi ho asantema bekwa yi bi de na santema say na mo bekwa na individual bekwa na anko wa pese okọ no akọ na nta chiri nto na santehene obi adan santehene na santehene anko yi a santehene reject wonsa why na nkonko obi angongo na wa na nkonko ukwa abewu nti ya yebekọ bi ebewu se ka santehene na ebegu nsa agye na nko wa gensen no de nsa na oje so oje anom o oje di asere na nanom se yie no kwam bokobokoboko bi adom na ntimi mbra na santehene so onye nsa ne nwu fom man a wo na akwa yie me da me nkofo 13 fu nkonko hia nkwanhia o ana ka so ka abekọ na ka wajina gate ya no na nka wa busuapanyin so afere wanya ma nsa so me mama me nsa so na me na na so wonko a me na me nko lumba ma me mpo ono ne onu ane na ewu mpo so wonko na me na me nko esa buso ni mu achemioni se hu achemu 3 no no afafa ka che 2 dia na se abusuapanyin obi abusuapanyin woni nipa mienu mpe woni me nua ba abrempoma nko na agyaginam why abusua ni nyina no na se abusua 19 no mkoto aba no 19 na 17 17 abusuapanyin ni abrempoma na tuma odobroni enyo mienu na tuma odobroni bimpoma tuma odobroni abrempoma ndo keto na friend say Fosti na tuma no ne abusuapanyin na tuma odobroni abusuapanyin se won to bi ya ma nkwa na ba ho nkwa na to ye abusuapanyin anto bi ma nkwa na onka ho ha ya nya de sa wiase ho wo ya abusuapanyin ne wa to ne ma yi a ya do bobɔ nwom se do mo de bɔ nwom ya o nkwa kra do baba mpi an obi abɔ nwom se obɔ mpa se nke enwie yi ne na nke tunu ade so na se ye betu na se abusuapanyin do betu no de oye na se mampanyifo na de usi ye na de oye de mampanyifo mu ntu ise ho na de abusuapanyin no so sa na sofo bi yiri wu ya omo gege ye ko che ye ma sofo ma mi nye kuna wi akira ya san lai ko pachew so hwe ewi ase wo ya abusuapanyin ne wan hwe yi na ye me pere ada eyi no waton ana ana ahemfo na de omusika be hyemu a ye twetwa ticket ye se petwa ye twetwa ticket kura ma Lumba'S no ada ntinkwara na omoto omtinkra na omote abrochi na bi ye lawyer ntinkwara ntimi twetwa ticket mo na mo pere ko twetwa ticket ama almost come twetwa ticket ba bia ye omo ye manti jeje omo so kaka na ntika me na me papa wu a enka woni obetuma twetwa ticket ama na ka me mitimi ye papa yi obetima ye na me papa wu a hwan busuapanyin se me tuo na papa wu a hwan busuapanyin me na wu ye kura me ye me na yi busuapanyin o ma busuapanyin e de na busuapanyin me ma to madaka ma fa me kanopi me de me na akwa fridge m ma fa na duane ho ka de na busuapanyin wo de ba wo betena se se wo ba yi o wis wo yi busuapanyin sinchen so ke te ne sen ka santemam de busuapanyin di mutintima ba yi yomu a ana de se de mo yi me se abusua te se kwaye wo akiri a hu se bomu yu ba ben ho ba bi adua bi asi abusuapanyin no mo Ghana ha mpa busia ya yi hwe ono pese ko busia ne bre no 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 nya yi mo ka na wi a waka cho se kaba sanfa wade na nim se ko busia kwa ma di busuapanyin ya yi na fa so ba wi a se mfa ntonka no pini nkonwa ngufie ye foforo ba ye me papa yi na me papa yi na wo de be na de wo de wu a ye mfa hwe me se this time wo di abusuapanyin bi achi a wo se so de sa de we wi ni tirim no bodam kra mo ya ma busuapanyin fo asa mo ni mo nya mo ya aba fom ai wo fom na ye wo busuapanyin bebre fo Ghana ha wan na tima so ba social media betena na se me ya busuapanyin ade wo na nyesa ne ye no ye nti so bi e kasa so bi aso onye ene wo ye so busuapanyin wo press ai fa na wo na ye ko interview ni mu kwa interview na ye bisa no se say ye no beba so 13th was an beba so 13th man mi oni nyina obi aboa na ho so ba bedi kuna na o se me de maka kire wo mu nti do beba bia na omra wase omo wase hwan wase man mi oni nyina yie omo nyina obi ba de na yi na disi die ne na yi nti wona waka kire omo wate say esi bi obi obi aba bebisa bi ma ba bebisa say e de ne yo se ye de ne ye mfa mra ebi mo yo omo de nti omo ma ne de ona wanya ka kire omo ne de wa beba ne bra wa wo ma no so haya bacho oyere beba yere ma me kosia o be bisabi na me se do oyere de se de so wona no anti o be bisabi no be dey o ma se o be yin 13 for me dey ma o inti na mo de press release ba mo de ayi ba bonten se ayere ho hwehwe bia mo nka ho bi nana da bi na se busuapanyin na na hwehwe na se busuapanyin kwa reject ye se wode akogina court mo na mo ko gina court busuapanyin ko ko busuapanyin de akogina court mo na mo ko gina court nana na me nkire wade ma me ti hoi na ma ware o na ma wu
na mabusuafo so ntimi nye kuna na se wo court marriage a enfa na de be ko me wadansi de se me ne se court marriage de be court wa na be ko anka court ko be de ne be ke busuapanyin de ko gina court abusuapanyin na ma ye ko kire mu se ye da so ye ware ni so the ama judge na obi e ka de wo pekire judge no se asem de ba nye de obi e kuna ho asem na ye bebusa se ye da so e ware ana se ye court marriage no divorce wo ho enti wo lawyer no na judge no so hwem se oh divorce wo ho ana divorce ni ho asem tie wo so obi anko yi kuna tim me ni am ko yi kuna enti se kuna na ye se so kuna bewu ama so ko yi kuna hwan kuna bewu judge no na se ni kuna bewu ba ne kuna tam da bi se won se kuna ye no wo pere dia minim judge wo judge fo kuna Ghana ha ye nim ba bi e judge fo kuna ana ye mo dance di amode bae mo dance di fo amode bae ba am ye ya dance ye krata ye de bae no se nya eno an se a divorce wo ho enti no monko ana se wo da so ye ware ni enti ko enye kuna ye sem ne de bae judge bi no wo judge fo kuna ti so na ni ji kuna ho de ni kunu wu an ko ye kuna hey na enwie ye no waka nsem e de se na meka asem bi onyansa wo mu de meka wo de so school ko bi mi na man ko bi Ghana ha hwan na ne yire wu a yesi wo ye pedi odi kuna ide kokot ye mi hu bi kada fie abusuam na ejaje do odi enti ade na George ko ka se otu tumi bi na mabusuam mutimi tina ase kan masem asen kan ko wie court da bi o court no de aware mu nsem no court na gina mu o ye fie na gina mu court marriage bia ande enti na court na ndi kan ma marriage beba eye court marriage enti asema ba ho a efa na ekọ court na se ekọ enti court ye de ba de o betuma kire nse oh divorce wo ho ana divorce ni ho eno de hwe free ho enti monko na de pese ye na yakoye na wo tumi kire mse kone monko ye kuna de a se kuna ye oda ukuru wu ana wa ye kuna ana court asem ye di kan di hu bi hu ye di kan di hu nkomo a una de abewuram una kan court asem e na de ba court una de court ye so 13 no ye na yi a ye ma onye na yi na mu bi sa akra bi sa se hifa kwa na report pa yesie dadu Lumba o se si ade ye mfa nka takaka bi wate se ebi mu kwa kotufunu no da bi o ana mu kwa kotufunu no ma na etufunu wo te obetimi atu me ntufunu nya hwe me ntufunu mfa nya hwe ye tufunu ayede wa bokoyi wa mama bokoyi jan by force se ye hunu de eku bra ye hu de eku bra nipa ne yentimi nyane ne biem enti ye pese ye hunu se oye legend se Lumba ye sie Lumba sisie ya die ne ye de hye na sese de ne ku no hwe ye wo legend bebre ko amorone ene Ghana ha nyontofo ma wu nyina obi anim de ku wo mu talibon chaka mo obi ense talibon chaka accident Suzy Lumba'S France Kwame Usuansa bebre na ye accident ena de nipa bia be wu bia wo ye legend bia o si ehunu de ku wo enti Lumba de ne ku no babusa so my autopsy mo se de ne ku no mo se mo nje o mo se de ne ku no owanka o monka enti ye owu ye ne mfa hye ho me mente de bo se wo mu autopsy ni me da bi o autopsy na wo mu a e de na ye be de be kọ na record so se de ne ku Lumba onam ka o munya nkan no abonten me yente obusa panyin so okwaya na o de hye motom se ne wa pese o hwe bia ma me bempama na pese o hwe o kenkan a na nka waje na nka wa kenkan o se won je kenkan o so se o ta won ko je kenkan ade Lumba ace de ku na enye ace enti se nye ace ne ku na de enti na nipa ewu na de ku no mu di sie bia so fo obi anya misebisa benyi se bia wo kenkan ye ndem ne ku no na wo kenkan ye no de wan kata te wakan ye me nko wonya evidence miensa ah we so owu ne de ne de ma me akusa se wa ne akusa bempoma de ba abonten no de mo de ba ye na makra de fine obi anya na dwen so okotufunu ono na akọ wini kusi tiri na so na da ye so tete se social media so nkofo so okotufunu adenti na obi so obetu o ma police won che no o so ma police fo aba ho nti wa ba di chem so be tufunu no ye be chew enti di enti na busu panyi so o mie funu so mo bi hwe Lumba anim ade no so o so mo bi ametwa o mo bi ametwa e fe ni se yefu no ye ntwa no woni Lumba ho na Esther ono pese ye ntwa no nya Lumba oni Lumba ho na Esther ka body die bi e wo de fun die ye twa na wo twa die enti wo hunu funu ye wo social media da mahu bi da e mahu ye ni mi kwa ye ni ye nkita ye kwa se ye twa enti ye betwa why Lumba de betwa ye betwa obusa panyi so ma mu ntwa na busu panyi ni bi awu ne de hye na awu ne de hye bɛ ne de hye ko bɛ ni o so ma mu ntwa wo obi na de hye awu a wakɔtena UTV ni simda na so renam maame ene ya boy ko jan no na by force o ma ko nya to den ya Saturday 13th ye kwa yie ko bi hwɛ so benya utidi aba ko bi ba ko bi 13th no ko me ne ma ahwefo ngo bi sa ahwefo be ko bi ana bia no de odi ayira duro do be ko 13th no bia no nipa kura di ayira duro mi ndi ayira duro ansa na makɔ me de me ayira duro me de ma so na so ko 13th na se me ne wa na ka ma me ayira duro na mi akasa kura mi suro mi nko
hwe wu obi a wa yira na hwe atete ho wa ka ka ho akwa bi na so okodi ayira duru ene ka so onkofa akoko asense tuntum ni kokko emra okoye na okonya tuntum ni fufuo ana otutu ye na nipa no so de ye ma no yira ya na hwe wate ho ye so mu ase ne ye nyawo ntimi de me nkoyira na me hwe ankote ho tena so say ye pan ti e ba so a de na bi si eche Abusuapanin na so wo ye na ye e ye na wo ye ono nko na ye o ono nko na ye na invitation na buy family invitation na buy I say abusuafo esa so saa bi wa ha e bi wa ha na abusuapanin gina finfin sa fe oh sa video ni ahoho nko a oh na comment section we be say where is the real family abusuafo na nkasa wo ahoho nko a wo mo odo mo ye committee for na bia wo mo no odo maba ahoho nko a na the video bi kura me hwe kura so waboka o waboka so waboka omunduru baby ai waboka TV wa kan so waboka omunyanduru baby ai kwa waboka minim kakura so wabo wakwatena UTV say 1 week pen okwada hotel 250 million at 200 million o say nya yie na nkwankwan kana go kwa da wangana o say waboka Abusuapanin yira ba o na yira ba na so ho fe na me na yiri na emembo oh ade na yiri na emembo ade ma oba kama so de mo na ntumi se kire ni kunu enka nkire ne say mi wura ade a wo ye ma me akosu ase we ya wo keka omuti bom wu a wabusua se ya no so de be ya mi o se ya de me se do Abusuapanin ye no owu a ene me bompa se na yire ni nwunya ne mum no ansie ne yire no ansie ne yire na ye se na Abusuapanin wuja na yire dia de ode ye ma me akosu ase wa me ka so ka ase the same thing ene be ya na yire se na yire so wankasa se na yire ne busuafo ne be sie ne nye okunu busua ne be sie ha se na yire busua ne be sie no ne okunu ne busuafo Abusuapanin wu a na yire busua ne ba be sie Abusuapanin mo mu wu a oba na me yekuna ni so oba ni oba se de Abusuapanin gina me ye ma me akosu ase wa sa na abusuafo na aka no so de be ya na yire wo de won tana won so obokwan bi ato ho obokwan ato ho enka wo ba ye de ya wo yonko ba enka so de ginam e bia wo so tia wale ase e bia na minim se wo na yire ne twempena dia so amawade so ma wale pa dia ade na yire no ntimi ntia ne kunu ne nka nche se mi wura ade a wo ye na nya jai because me so me ye oba wale fo ni bia why mummu awale Abusuapanin na wo mu awale na ka ubu awale a ka won kase mpena a ye ne ho ade wan kobie busuani bia na watima dia dance se ye odoblo ni ho ade na o ka ho ade ade enko bia na abie so akere wo a ye nya odoblo ni maame ye nya ne papa ye nya ne wofa ye nya ne hu nipa bia me na megina ho se ya wale me nua na ya wale me ba no Abusuapanin mmom na etimi dia dance yi dance hunu ade ene ni nua panyin ne ekunu nua panyin kunu kula so ye hoho nua panyin kunu ye hoho why na titirifo a Abusuapanin abo ase omo ayi omo nyine ba Saturday no ono say yin so titirifo so ni mu omo so mu mama ye o say titirifo so ni mu mama ye omo ta na chi no mo titirifo so minim bi de omo do musika ye adin so wonim do musika ye na say o ye omo boa ma ye da bi na say o boa o say o ba fie ye say titirifu na o boa na o say akiri na o boa no say ne o boa bone se na asem na say he mami chira wade mami chira wade de bia me ka me se wiase won wo ye bibi na wunnim a wo bere hwe santene we de won fa nche me se me kan ne ya wo ni nua ba afrim a na o ye dot ye ye ni atitirifo a o mo ba ye Dr. Kwaku Otemo o mo de nsa ene drinks burukutumu che se atitiriu Appiah mo obi di canopy ba obi di we ba ne ya tudi so tia se ne ya tudi omo de machines ba brass band ba ne ya tudi na santehini hu ne nana no mo beboa no so tia se enu ntina German president ba ya odi atitiriu a mo beboa na yie ni nyina kire no se we mu ni me business takomfo a e do time some person mu ye business bia mu hu omo de business omo tia se na me mai so de me nya bibi mo mu nya me mu da ti santehini de omo chia na nipa ntia se adan na mo de mo se mo boa Lumba mo so mo nim se ayie no empanyimfo wo ho na Abusuapanin ko na mo ni ne tubotumte anadwuma na sem we ye panyini na wo se wo pese oboa Lumba eme ye ayie a wo do hu sie na se nipa bone sem na mo ye mo na mo hye Abusuapanin kutupa se chenchena se menim se funu no mo pato se mo ye de na mo pa firi Lumba ho na se obi obetwi na tie Appiah bia na se de masi asemanu mo so ni aha nto ma da bio se wo fi se wa ba fa bra Abusuafie e ma mpanyimfo wo ho bra fie be chia Lumba wu ye kura no 1 week na mo ko en de fine
mo ko 1 week no enipa titiru be na abafie abebusa abusuafo kura se ede na mo ye mekuta we de be support ayie no ebia mekuta 10 billion mekuta 5 billion mekuta say onye na momfa bi enye ntotoye ye hu bi nya busuapanyin baba besi hwan so ni kwa say busuapanyin committee for mo ba fia na ya kire se committee ni de akoni atwero ni bia na busuapanyin wani da he akotwero bibi wo na yiye bisika bia na akoyi ebia na aba be committee for so mo ya twero na ka social media in kwoti social media nko baba omudi mi na o ma se ko mo ba omudi social media person papa kakraka we ya minim se obi YouTube bibia na otiso yi ebia esi ampanyifo ne se mpacho ye boa mode na momfa ye din sie kakra nti de ye ni wia na de mede asama da yasia na nya ne tie bi se mpanyifo bi na etwitwa me man take it so mo mra yi hwe se o man hwe yi no mo ko fa esan bi de bi san me man a inu mbedi o wiase ututu fom kantam bi okra we de bepie ade bia nipa ugu bia obeka nipa bia mfa nhye ne tirim sa ade bia obegu obia no obetwa so tiase se o fi se Lumba'S wu wo adofo bia opese obo a fa bra fie na abusua hu na abusua na wase enkwahye akire se me ba obi bosia wanya yie na metwetwe se abusuafo so abusuapanyin so akwaje bosia bi ene ye twetwe ne dia ene 13 fo wanya yie ne dia ebi obeko jail na de opere wo de hye awu ni nuam kura so mu hu do beku wunya onua no ate na wo se chenchena ye nkosie nipa wo faase na eno no ade na se chenchena ye nkosie no abusuapanyin so on de adwuma ne se na de adwuma na de ma no wasi abusuapanyin kase won sie Lumba abusuapanyin pa omani bunfu omani bunfu se on sie Lumba na ye se Lumba funu be ka free juma omani kokompai omani bunfu so e be ma pa omani bunfu se wo yiri nwa firim se yiri ntimi nya yie na ade de enko na ne yire ko se wanko akora ntimi nya yie ade na abusuapanyin pere ho de na woje waso onya de otimi de Lumba'S chef mu wi a wa pe so san ye nda hoso bia de wo ho ono abusuapanyin Lumba'S chef ma ono de won chef mo bia na one de ono won chef mo bi ene de ni ono de wodi Lumba'S chef ono de ne be hye so ne mre so obeko ye woni ma bi wo ha susumye modi obi be hye susu dwa wanu mu o ne wa ne te ha aye be na wo so wa ye da wo pere ne ho a wo koye yie papa panyini ye bodin kwala ni kwa so mo kaseti akure kaseti awo omo ani kwa so omo kan wa ho asem na omo kan ho asem ye de ko gina court yi de oni kan so to question ma akura na o to question ma ade ayie nko ade na wo hu wo charge kodofo so ayie ho a wo se won twon ho ma busuya ntimi nkomuti mo nya ayie adai o se Lumba'S maame ayie na o ka ho na mo ye na Lumba'S maame ayie na o ka wa nyenye ni nua no unia no Lumba'S ale ndo osu obi so nua ewu na akwaje aka wani ase so wo ka ho na wo ye Lumba'S maame ayie a Lumba'S ye wo fa ase ntini maame wu uni maame ye onua ntutimi ye onua ayie ade na wo makwan mo obi so nye ni nua ayie ade ede enko na abusuapanyin wo je abusuapanyin 6 feet eda ho mo obia why wo sie Lumba'S ndwe mu a saa na ebesie wo se wan sie Lumba'S ndwe mu a saa na ye de beye wo esa na wo twa to ho no do obeguo no na wo betwa why 13th December ana say 14th March 14th March no kura de enyanya possible enso nyanya possible so ase na woni mi se omukọ aye manhia kura na omukọhia na na kantankra chi mu no na nka aye ne yesisi no omo anhye date 13th o na na kantankra chi na suggest say oh say 13th 16 on the 6th na ben na wo mu fi say 13th metima ye mo ntoto ye be boa mo dia ene nka mo nya ne 13th na suggestion na nya suggestion keke enye stamp oh so ase enye stamp a kantankra ti metima hye date ama se kone kwa ye yi on the 6th no on the 6th ne de enema na bemben so na o ti be ka ho na be boa mo se mu fi say mo de kwa 13th kura na se sa tama ye mo ntoto ye wi na 13th ne be boa mo dia oh so ase hwe sa quotation we bi na wo ba aburu mu a asofo na twa ne ti a omudi bu nkrofo no on say Yesu Kristo ka say wo kwa kwesiesie bia bia mo enye sa ne ti o nye sa ne ti dabi o mo siesie bia ma ye o kwesiesie bia wo se tena bia pi wo magya fie ka anye sa ke me kwa kwesiesie bia bia ma mo so ti ase te say me papa wo sika bebere no sisi dan bebere no so o madofo me papa wo sika wo baabi bebere enye sa de anka baabi ye kwegi makopɛ dan kora ma mo nanso bo me kwa benya dan atra because me papa wo dan wo bebere wo ho me san kwesiesie tena bia pi wo magya fie ka anye sa ke me kwa kwesiesie bia bia ma mo bebere wo na be so yen e san kwesiesie na o se Yesu so kwesiesie bia bia ma mo abu kantankra chi se enhyehyɛ bebere na mo de aba na mo we de aben na mo se kwaya 13th na se beboa mo a na nka mo aye abuhware se 13th no emmoa wo se 13th apie mu nko ade what 13th
13th na ato ye 3 e asem ni ayo abusua na o ade ato mani o abusua na ade ato mani enti ade na woni abusua nka mbom se nkura ya mutwa tikiti ma nkura ikura ye exams obi o tie bro kire bi anim se duru sa atam se ya nkura ye exams amani abre ne papa ewu no ko fa na ba ma exams no se edi enko na se charge kodwo so ewu ni na she fridge mu 1 year akura de na besi eye osika na de betua na 1 year osika Lumba trendy Lumba etima trendy ama nura me maame kwa akobie hospital kese kura trendy Sante hini fira bro chire baye trendy Lumba ba kufuo so mo trendy na no ka so bet trendy me see ya trendy to 2026 ye ne dia se ne ye nwie ya ye ne dia efuru bi anka dem o bro chire bi anka dem adina bi anka dem anu agima kura dupa asa akokoba Lumba me ya nte hwe na obi ayiye kura nyam ya te sa akuyadonko ayiye de mante so aden na Abusuapanyini wodi anka yemfa ayiye ne kura nto ho na anka ayiye nketenkete ye wo ho no enko omonye yeyeye say on the 13th ye friends omane boama MPs ni ministers nyina ko wo nipa kura ya Abusuapanyini kura ya wasa atwa ntora to MPP so se sika omde bebo nsa na awotwe no masa afa akira bagye enti office ombeba office ombeba adan na pese okeka omutibom sa e se we kwa 13th na 13th kura na wokokofo odua 13th kura na wo se bakumase adan na no we ya na kasa accident mu no o sere ma 13th kura nya number ya spiritual person bia more spiritual person bia Lumba'S so spiritual person obi o hye nkomma ne be mo yiri paketo a nyin paketo a ade na Abusuapanyini utumli kasa hemfa nkwa na woko onko bia ne nsem bia metete kura se opese otukwan nti opese oye ne ntem no otukwan wahwe Abusuapanyini so opese otukwan anta kwanto ni so oye ne ntem opese osie Lumba ntem no otukwan ade enko mo de Lumba funu esi Abusuapanyini kwanto kwa bia no opese okoto ade enko wonko obekọ Europe kura wonko nipa no ne ya aka be 20 years to 25 years owuye ade na wope ana uboni dia se obekuna mo wase na yiye tantantan ya na se den minjindi sa na won ne nti na woni abere mi kura ka magya akire die sene nsem ne bo ba na obi e kasa ba wonya akire die so Abusuapanyini so wanya ehwe ya wonya akire die na Abusua ne nya o mayi so muntimi nya oba yiye be no aye ayiye ben waye wo de yiye ko fole mpanyimfo bebira ma Santehene ntima ma ayiye we aden Santehene ye ni da na so se wo kwa am yakobi hwe ye ko mampon ye ko beche ba bia bekobi ya efe kwa ka Santeman basi se toa so wani mukwa ye ye kwa jam Lumba so ti ase na ye fe se Santehene mpo antimi ankwa nipo betunu atam ne ye Santehene na be ginam mama be ginam so wa months akura na nkanye 5 billion Santehene be yato if na Santehene ko ya 5 billion su mateka no if na Santehene ko ya 5 billion ensu ho ye ko nkran amukura mo se oba aka ni akwa abakoro mo mpene kura foundation ya also education fine 5 billion tem na da ho na ehome e bi bona ni pre ye ko disika mo na mo be bonke to afa mo dwen ya famra na ye nyai so ti ase tika ye we de enu kura nkan Santehene kura na adwene se ka ye we de be 20 billion tem na da ho cause enuma Lumba boy ene de wa bon me bi ni Ghana wa kwa Santehene adaka nyina nka Santehene fa ho ka Abusuapanyini defo ya rejective na ma enyu awreho ye bu be kakraka wi wotu ase ase kokwa ye wayi aden tu se Abusuapanyini ko pempanyifo nsa nko konko pempanyimfo konko pe because Santehene nyene nsa na hu hia so be ya yie no sa ye bu be kakraka wi se nka yie we wotu obo ase metima ye bibia hwan ni so wo sika obetima ye yie we ache Santehene hwan obi ani atitiri o se atitiri na waboka billboard esen billboard wasi se me nkwa metima tua billboard so wasi 10 kwa metima tua ka ni sen kututu ni nyina na le date yense sa no ade na wo pere wo ka yiwe Santehene be bibia na ka yiwe Santehene nya nkomfa de so aba hene ene sama hene ento ahene ento ano se because yiri da papa na koma so ye de enim de yeka ko be ye yiwe mra ye fe abrofo nyina be fira ba amma so aba ahye papa ye nimunya ade ntina ka yiri ko stadium ade na Abusuapanyini ba ko pe aden Abusuapanyini de mam se motu na wi ano sa de o ye de so wi onya Abusuapanyini anya na kula so ya Abusuapanyini ensane pie no keni kwa so obi na no kra kasa
Pefi machia no. Ana me kwa ka me mfa. E ka se fa kono kan. Ka me mfa nko. O ka me dwonso aba na madwane. Waja no ho. Na me ko fa nim gwase we apie. Me den sa komanchi sa de aso me se me ma de nko. Mo se ya no mo di. Hwe, me ka me mfa o. Oh, so we had to say wakase atia o hene ne ya chiw de dua na wagina ho atua. That's why you want to be do hene atem. E ho na utua. Say ya chiw de dua na ho na utua. That's why you want to be do hene atem. Say ndi na baya bia o say friend ho akua afia bia o say wan ya o kaka say tia santen ne wo say UTV o say station be ya. Onya TV o mko fa o dwan de bae na ho na ka cho say be dwan. So ma no bo mu na no ba na so mko musu nko. So ati ase kaka say ntia panyi no to jan so kokko tie wi asa so ko di dwato akọ odi dwato akọ na se be dwan de a mo akọ asere so se bia dwan no edwan mienu a wasere so ne yaje o ba akọ na wa hye date di aba wo de wo ba na dwere o dwan ba wato dwan na de ba se me di panyina tema me ko e be gi me dwan ti ko fakum chacha we se wo de ne ba manhia na ho na be hwe wanim ale kum chacha ni oni ani monyam na ko ni manyam o wani monyam anka mo ba wato dwan ba me de kum chacha oni ani monyam mame o David so akame da kum chacha di machi me ne obi fu e be pa wa show asemi wo wuntemi na ba ko kum chacha be pa cha o de tani ka ko fa shatan be pa cha o kranka ye shata but that's what video me hu na che shata ya woni ma bi wo wa hwe empanyimfo kasa bebuom nti Abusuapanyini na de na wo ye no me de so obetie mi a e kina o kok injunction ne baso amaso ayie no ontun hyeda 14 no mo kan de me no mo nya adwen 14 no nti wo de muntun hyeda na mo mra January kra won fa chire me pasante hene chew se ensa no kra ba ye na o man ji no na da woruma ya fom na mo fa sante hene fa nche na onje nsa no se invitation waje wa mampa mu ye okay me se me ba wiase panyine wo so ne wo hu bi se nsa kwa hemfie na sa aba no twere comment section me ntini panyinsem da ntini panyinsem da emire bi de me sa te yes we enkrofo bi si ebu akura momo de asede ekọ ono so mko ya ane so amfa amfa so mbom ho samara ne se o modim kunim aseda na amfa so na akwada obi ase utomako ani je ne ya kekaduro ne kurukuru ko so de koda aseda wadi so kayen kwan wo pere kon pese Abusuapanyin watimi de nsa kwa hemfie ne ya reject won nsa de a anu eden abusua enye bete o anu eden ti mesere Abusuapanyin ne kura me ne no a nka court no nka me nko kechan kokot ka me nko na nkechene ya wo mesu nkyere santehene na wodi we hu dwuma ansa mesu nkyere santehene pa so wosere no no na kan ya eyi no watu ahyeda santehene na nkasa mfra abusua ne nyina na wo metena patoso wonde na dade so aba mo ene sa ma hene mo ntena se na abusua na nkasa mfo mu date mmra na wo nyina nta akiri no mo na mo nhwenye Abusuapanyin betie mi wonye ne sa pepepe because sana santehene anye ne die mo nyina dwene se yesi wonko na yie because o atachire se o ma horo mo nsa ande o ba wa nka ayi a committee asantehene tuma yi committee ama mo se mo nkɔ hwe ntoto asem na committee fo se ahohoro yensa wani age se koye wayi abusua abusua de ni be sie ni for black akasa de we abɔ me nsai na ne de betie se kurum da me na ya na yetena ze yedum yetena ya ya kokobo ayo ene de Abusuapanyin ni ze betie se monten so de ko fe brass band ne ehu panyifo se yakeka mafunu yakeka badampan ayi we na ye masse se santehene babi ana otubofo mane babi gina ma no twede akɔwie ni twede akɔwie watimi de nsa daka akɔ me ya reject minti bida anu eden na me kura me so ni mfaso yi me di dwan kɔ ya reject o ana osi ni mfaso so so do mfaso ma ye ye ni Nyansapo na me kyerɛ wade senka me nka hemfie de ka me se ne hwan se metimi de odwan akɔ hemfie ameyaji na wo Abusuapanyin wo de abusua no na ka wo kura no nka wo kɔ na wo kɔsere santehene se santehene emra wayie no wa pedwan a efe kama e de aka ho santehene kohwe funu no oba obabo asu asa pedwan a efe de abokurum ho kohwe funu no so ye betwa me ne tie mo gani mu ansa na wakɔ ni nyina wo so ya Abusuapanyin wo ni mo hwe ne ma wo wa sori abasa asa santehene mra wayie di invite ba ya sa reject ya wani agi
Mini say Abusuapanin ye Lumba'S man na abawura papa ya wo ye ni yodu. Asem mini say Abusuapanin ti Nyansapo TV ho a wo hwe. De wo kyerɛkyerɛ so onimu a ene oja poni nyina firi ho no mo ha. Nti na ya ba wo nkyɛn. De wo kyerɛkyerɛ nyina mini say Abusuapanin obetie. Na obeti na so pon aye so ama na ye fe. Me se emra asante hima adoti ye kɔ. Amamre kwan so me to dwan de kɔ ahemfie. Se suma nkwa fie se me konfo ntimi kɔ suma nkwa fie. Se baafo kokɔhwɛ amu no no oba obedwira ne ho. Wontim manipa wo hene mu ankɔhwɛ amu abra ondwira ne ho. To ba no wadwira ne ho so otwa dwan. Wo Abusuapanin wo ya we. Enti wo kwakɔse sante hene yie no. Dwan penka nwan nso kora ne kura wa na ayede. Udu. Na ka akire se wo committee de ma wo no kura no. Wani aso aseda mai invitation ehia. Invitation. Na ne ho na dwene ho 13. Ana ye kasa kwa invitation gina kwana no. Busanfo ana wonje. Invitation. Dabi o. Ya de bra wo so ha. Ya tro. Wonje. Eh, ne bo asante ma mekume. Ayo. Abusanfo, ye de bu besi ase Nyansapo TV so. Ene ye di nkomo. De se na fata ne dika. Ya kan bebre. Konfo black abodom yen. Ene so waboa yen acheche yen bebre. Me se Abusuapanin to park betie. Na waye ne sa ama no ayefe. Se won hwe TV da ne ene first time awadaro ma subscribe to channel no. E fa my so de woni ya ene ebo so wo hase ya. Eya na wa like na wa share ama obi a enya bi a share comment section wo so eye wo dia. Eya na wa kire wa dwi midin ene oba ya esuama ye bo yemfa wonsi ase da fo ye be san atena se bio. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabu onim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bio tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Madawro mountuma ye fe ni din de sayin ni din wo ba ma akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya